No ye. Papa Pacho no ye pa. Oni abrante abchama Abronye asam na kuti say. Prophet Pacho and a switch from him Pacho. Na switch na from. And a switch from him. Na wo dwen wo say. Prophet Pacho wada uruma. Me dia mabi ma so ba ko a me pe asem ne mu nkire mu yi. E fa me Pacho wada uruma. Eye asofo 25. Me dia papa Obama kuma ma na make. Asofo 25 Papa Pacho. Honorable Abronye DC. E kire so mo sia say me Pacho Obia $10,000. $10,000. Ah, said ye me Pacho. Eye honorable Abronye DC ka. Pacho omo jisika yi say omo kabum na omo the agenda. So omo na dwini mo no. Omo de eboa president. Am na kotete. Prophet ho no twetwemaso. Na omo Jesus kana mpade. Prophet ene na wada uruma ma tema so me pese me tie mu yi. Jesus kana. Sofo be na agibie. Me menyi bi. Obi amre bibi. Yes sir. Na sofo be na agibi. Pacho o kire se osofo payi na Ka Williams. Ene ya sa so for 25 for. Ana say omo Jesus kana. Na say omo gifri wa. Pacho omo gifri eye president o san. Eno enya adwuma sofo. Enya adwuma. Asem bi wono ma enya adwuma. Yewura Abronye. Osofo. Father. Enya adwuma. Enya adwuma. Kire se omo ji sa $10,000 if you are president one man. Adan se bi eni ho. Prophet Adan se bi eni ho. Ana fenso no. Omo ji says kanukra. Eno ni entimi di sa yewura mama ke. Enya wo omo sika no mo mpa bobi na ba ma yewura mama ko 8 years. Onyankopon de yewura mama ebe konya. Wamfana ma so me di 4 years. Ode ni ba so be cha Ghana konya so amru 4 years. Eno ti na o ma Ghana bato na years ha. Adi ahini ni ma no ai supreme president. That's right. So what you say? Yes sir. Enti enye sofu bia no asem. Si yewura mama ka so obekwa Ghana for onyame beta na chimi asato abanama. Ya ensesa. Enye sofu bi mpa ebo na eba onyame ayesa adwuma ni nyina dada. That's right. Adi ato. Enu ti na me si sa asem ni omo nya adwen. Yes sir. So ko bia kra no ntom. Onyame na me yeso. That's right. Me gina me so. Ama enne yewura mama wo sa tumi ni dada. Yes sir. Ate so wano ka se won ko 8 years. 12 years obeso ko obeko. Makana wa dada. Yes sir prophet. Tumi o nyame abaso bo bato na yato ye. Yes sir. MP for the do. MP before the do MP do parliament. Yes sir. KDC for bebrebe. Minority. Ade ni yewura mama person ya wontimi. Wontimi nye. Yes. Hwese no si wie ni abi nsi da. Ade no person ya wontimi nye den. Enye. Tisofo. Ene sofo bi 25. Bi meeting bi na omo ya ma yewura mama akọ ya na mpa bi ombebo. Onyame de sa de na mandada. Yes. Enu tina maka na fide so da say. Yewura mama so be so ko 8 years 4 years ya. Ni won kan kire. Yes sir. The metis was so be ko 4 years. The ruade na me kan kire. Na onyame so di amane dada. Tese wono a ya kana fo be ka ebinu be kanti. Ana ebi opeso ko 4 years. Na ye sad ya. 8 years. Enye sofo bi na ni be man onyame di amane dada. Ghana fo nyantie ni. Yes sir. Onyame di amane dada. Efiada no. Me no na kire TV. Yes sir prophet. Ana me ka che Ghana fo se minsro. Yes sir. Yes. Me fari ana de manim so nu. Yemo so. Onyame na afra me aka kire. Yes. Ochina tesebra. Ye be wo de oye Nyankopon difo. Oh my. Oh my. Ampas wasi. Onyame na de na ba. Okay. Ansesa. Debi. Si December ni yakawe wa. Yes. Na so for nim. Yewura Don Dramani mama president. Yes sir. Or a different person altogether. Okay. Yeah, send was it tiano. Onyame upon stronko. Yes. Yeah. 2016. Yes sir. Before so be facing so so be so no make kasa. Pacha. And papa na offer you finifie aba bi fie. Yeah, regional minister then time afre esin so some be so no make kasa. Almost afre wa wonu ya pani so for praise. Yes sir. So no so be so no make kasa. Ni na anya ye. Entwa. Me ankasa minister ba ko frame si me phone so minister that time ene me kasa. See you append the best one me kasa. Me ka chen say kasa bie no no me kasa beti sa bibia. Ebi so nyame e de akunyina ma yewura nanado. Ya wo ba. Pacha. Sa ko na yewura nanado na ba.
entimin sisahwe ampa ose memra regional office Pacha. obeso ni mi share di nkomo na bibi ni ayenka me say no Enukre. member menumre bidru all night ana sub chief enso timirika me onua pani anwe ne sen Yes, sir. anwe ne sen kai me dem ka se bia obi abeche no gold bi pona obehwe bi agumi so Yes. enti eno na me di wakatam se yewra president alive so obeso ne kasa no mo hu ni awon no di funu koso no wuri ko wiem no what's chief ade asem na si yewra president obeso no kasa na me so okay ka kira ne se me se me nyifu ne kasa me ne kasa on so bi mo mun kan kira ne se okofi Enukre. ade ntina me yesa ebi sa me gia ebi ana anu asa be dan ma dwen e chango no nyame numi ayeden aba so Yes. ene se na mi mu no Yes, sir. ene se bia menwen ne ho anase me mu no so e president ba me pesa me gi ko no nam ne na kasa ne bi na anu asa me dan ma dwen ne kira nkwado ma chedi ekura mi e be free me sa Sir. intero mama president e wono em de wo mu ni ana maka kira wo ne na mutie ni ye yewura president Yes, sir. mama akonya wei enye nipa na de ntra so Yabi. eyo nyame Yes. asofo 25 na yewura Abronye ka sa eye nokra tama na ye pra konya 25 no mo we No more. Hold on, yes. ya afi no beka mi Yes, sir. afi no mo kwaji usika Oh, ye mfa no nto nche yes, sir. ye ba so obi adi sika mpa ye be be si achi ye nya hu no mu kwenti ye mfa so nche Sir. na de ntia yewura mama me pen na sem na me hye da kwa awurade ani sira awurade man dia konya ne ma osofo Divo. Opambour mu de ni na achi Yes, sir. yewura mama president eba mi fie 2020 2016 amanye ko no president no 2020 eba so ota pakunya papa yi eni NDC mpanifo nyina including yewura se edu nkatia omu nyina ba mi fie Yes. omu nyina ba fie Yes, sir, prophet. Soko prince edu omu nyina ba fie so temi kire yewura mama ba fie Enukre. osofo Divo. wo ba fie Pacha. upon 2016 ya nye ko no Yes. wo ba fie Enukre. 2020 and suffer and one so was sound by prophet one TV so New make Pacha. abra TV ya bu bebre ni radio bebre okuma say Aha no yi. we had no yi Obeka sa. say ni wonu kra na yi na NDC ni bi na yi di ma no a o ho kwan so kasa prophet bi ne kasa go so na me kasa ntimi ma TV so Sir. me ma no radio obetima kasa wo ma Enukre. ba yewura president ni nyina mu no o san ba anha no Enukre. wo yi nipa bi a suban bi wonu mu a e different Enukre. ewiase na omo wo nu tan Yes. enti na ma me pen ma panase Yes. odo nipa Enukre. odwe nipa asofo nim enu na ma me kwa awurade anim se da bi sa nipa yi akoma sta bi ana Ghana for yi awurade Jesus. obi ya won kasa o ya mi senti mi de boni mi su tua ne ka ana mi so me ni sei mi ti na video mi kasa no da mi ni sei na ni nyina mu no bo wo se wo nya mi tumi ya dan awa Yes. ye mi ti ma ta ne dia mama Jesus. am ne se ka konya no Yes, sir. because ojidi say me ka tira ne se so bi ti mu kan tira ne se akonya no abane ya beto no wonya Onya. ofu sunko Yes. na abam no wo hunu se se wo penya mi nipa bi aka bibi a kira na ata na tia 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 yes Yes. ampani apa ye ba ko dia so awurade nyakopo ka ye ba studio a minimum ne gina Yes, sir, prophet. ana awurade nkom shed ba ko sede se ya Yes. ye kan kom shed awurade kan nyina wa Jesus. so bi apa obi ko no fanto ensesa Ensesa. osofo sam kom shed kuma se wa kuma se ko dia mo mu se ni onyame na dia mo utimi ka Debi. bantuma batisu utimi ka Shai. osofo Odivo. na yewura mama akonye no wate so eje sofo bi a repeat onyame di enfie bia wono apa bi ama no so won tena konya Yes. e de mpaye ta na chi besi ade sami ni hia nya daje konkra ni hia enye fonso asem fonso de ebetima kasa but eno me nka wasem o fonso ye ni hia se na soft chief Odivo. o de tuma ni so odifo Yes, sir. wadaroma
we say be 4 years ba no me chem say na brade ka kire no no so kana bi say ni senti no okasa eno so gina ba bi o gina na afrei ana na me brade ani ni apedi pa foforo be shana message prophet me na me ka kire on my nedifo enti wasofo bi ka bi ani ayanjai That's right. because Nyankopon tumi na me ka sai Sir. ya ancestor so wakani manim so obedi 4 years onyame sinfia onu pa bi ode be ma no 12 years come one brother de be ma no so did you understand me sir? Yes, sir, prophet. Wafuna mi kan muti ase ade I understand you, sir. did you understand me ase ni sai Yes, sir, Pastor, yes, it was a power. yes emi ti anu ano so onu jetum Yes, sir. so obedi 8 years 12 years wo manim Yes. yadem onyame tumi mpa be bata na chi Tanachi. amana bam Okay. God bless you. ya bi bi entimi sisa That's what Kasa 4 years now. o say 4 years no obedi a afen na me bafia That's right. me kwaru ade ani Jesus. na wakyerɛ me deɛ Ghana kwani yɛnsa mfama no My God. hallelujah Amen. praise God Hallelujah. na wakyerɛ yɛ deɛ Ghana kwani yɛnsa fa nyɛ dɛ ne fɛ aduru asomafoɔ nwoma no ɔsɔfo TV ɛkɔ ɔsɔfo sadeɛ na woka Odamidi for Pato, the other was on pay. About your first watch and some Yatias Yapa. Now, and then I walk and your prophet 4 years, 8 years, assemble at the 2 and much. Say about the house or can or say. They are already up and they're ready for another grand call to be on your day. Now, Emrano Sua, now president, I catch us 4 years, and Obecha, and no other radical the Pakua. Or sign ever succeeded president. It was a meeting for Anopay and church women. So said they will share, they would say what's in some say. Now, Bibiani, I thought of my moon somebody. Unyanti free Nancy prophet and one, and for you in the actually, and for command call. must so for be an son sign try say one na be be me ura mama tatra ko ɛno no menyɛ sure sɛ te saa onyame ɛde amanda da onyame tumi ni adom ni tumi ɛyɛ wan dia yes God ɔsɔfo what be atresem yɛn ka ade Jesus What's the matter here? Matia ye What the Banu Baba Gina? kana mamu mfie mienu achi yewura John Dramani mama mamu mfie mienu achi no That's right. afei na ne ebe yi foforo so ɔkasa woni 8 years afei na ne ebe yi ɛno nsɛm fo obi asɛ bɛsa fa miami so The Nancy prophet. na meka power ɛbɛsa fa miami gyina ha ise deɛ mɛbɔ ni so na kwani rade deɛ konya ma no ɛnsɛ sɛ ɔno na bɛsa nya Amen. Omani Divo. ina meka kyerɛ nya deɛ bɛsesa migusu a meyɛ wo madwuma onyame so ɔde Ghana konya na hyɛ me nsa Kaish. deɛ ɔba bɛdi ɔbɛbɔ nipa ni di akyerɛ me Nation Asa na prophet. ɔba abɛka. Power. sɛnea onyankopɔn fam sika nsa na ɛteɛ Sir, so the sɛnea Ghana onyame pɛ sɛ Ghana kɔ so ne tumi mu ne tumi na hoɔden mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ akotwibra president bi obi asɛ bi ɔdi nyasa bi ɛmɛfa Ghana nkɔyɛ basabasa bi a ne mu sɛ ɛbi so ate ase ɛde ti bɔ nkɔsɔ